for regional chairman ma NPP amanyɔkuo no ɛyɛ owura Kwabena Owusu Sekyere mu a mmarahyɛ badwani a wɔwɔ asunafo South abato mpɛsua so wɔyɛ nipa bi a wɔyɛ ade so akɛseɛ paa wɔyɛ ɔhaw de ma ɔmo wɔkyerɛ wɔ sɛ wɔyɛ disaster paa wɔde nsɛm etu dwa na no da bere ɔde ne nto abɔ ekopie mu ɛwɔ abuo mu na ɔne nananom ahemfo ne manfo a ɛwɔ hɔ nom kɔtwetwe nkɔmɔ na ɛno na wɔkyerɛ sɛ wɔ challenge obi a wɔ hɔ bi asɛ de obetime pia bonten abɛkyerɛ sɛ adwuma we anasɛ bibi sei ɛna mmarahyɛ badwani a wɔ abuo mu ne mfie nwɔtwe a ɔbɛbɛgyina so ɛsɛ bono ahafo regional minister na mfie dumienu so ɔde gyina mu ɛsɛ mmarahyɛ badwani wɔtumi yɛ wɔ hɔ no wɔne akorɔ bɛkyerɛ a wɔbɛma no 5,000 Ghana cedis nanso ɔka yɛ bɛsi nde obi yɛ ne wɔtumi pia bonten bɛkyerɛ sɛ mmarahyɛ badwani ne ba yɛ wɔyɛ ABC anasɛ CD na sɛ ɔyɛ bibi sei wɔbi antimi ama mekyerɛ na wɔsɛ ade ba akopɛ na wudu wa behu sɛ ndi sɛ manyekuo mbɛtena asɔmɔ ayɛ ɛno ane billboard kɛseɛ si hɔ no ma mmarahyɛ badwani ɛne owura John Dramani Mahama da so ɛno ne ade a wobɛhu entrance wura kuro no ma bon sɛ da hɔ nom kakra ɔma anyɛ hwɛ nanso NPP amanyekuo ba yɛ wɔma tima yɛ nnwuma yie paa from ampani dada kofoɔ so ɛba besi na dadanko akufo ado so wɔma yɛ nnwuma bebree ntade a wɔsɛ nyinaa ne sɛ wɔbɛnya gidie ɛwɔ mampani na dadanko akufo ado mu na mato abanama no wɔne onimonyamfo Kobi amo amensa wɔyɛ gyem sɛ mmarahyɛ badwani na atumi aboa wɔ mo wontumi wɔn line ni